Akuafo a ɛwɔ hɔ nyinaa nso nsono gu gyam. Wɔn nso wɔn da sɔre a yɛde machine abɛsi wɔn kookoo fa, yɛtu fa agu. Video no nie, eh, Ɔkogya Aman will get me the video. Atiefoɔ, na ɔpanin kɛseɛ ma me mo akye mo akɔ aba mmra Akoma FM. Kofi Asante ni, biribiara bɔkɔɔ deɛ? Biribiara mpakyɛ, biribiara bɔkɔɔ, na mekyia so. Do, na atiefoɔ dwo so ɛwɔ Akoma FM. Ɛdeɛ na asi a akuafoɔ a mowɔ Kɔnɔngo, ɛnɛ deɛ yɛse birikyi abɔ mu yi. Ɔpanin, Nea ɛteɛ ne sɛ, yɛnka bi nhyɛɛ mu, yɛmmɔɔ yɛn amanneɛ, obiara nkaa hwee nkyerɛɛ yɛn. Na ɛyɛɛ fɛn sɛn? 17 mfe na atwam no, na ɛda no yɛ um, Memeneda. Obiara nka biribiara nkyerɛ yɛn, obiara ne yɛn nni nkɔmmɔ, obiara ɛne yɛn nka asɛm biara. Yɛn mu bi wɔ hɔ kɔmpo no a, yɛnya kɔɔ efiri fie, efisɛ akuafoɔ no na ɛfɛn sɛ, wosɛ akuafoɔ no titiriw na bebree bebree na yɛ adwuma ɛfɛn no sɛn. Ei, machine na si mɛ machine na si koko mu a etwi ne saa no. Machine na si koko mu a etwi ne saa no. Awurade Yesu ma wu. Wei na yɛ fɛn sɛn NPP aban led by Emma Akufo-Addo. Wei ni kwan a wɔn yɛ fɛn akuafo a wɔ Asante Asim kɔnɔ ho dwa so. Kɔnɔ ho bypass mu wei ni koko sɛ edwi a ɛkwan mu yɛ fa so wɔn anka bi nkyɛn NPP aban ɛkwan mu yɛ fa so ni. Wei yɛ crookedness, wickedness, wei yɛ hyɛ wickedness a. NPP aban led by Nana Akufo-Addo Asante region ha sɛ bypass a wɔn yɛ kɔn mu de yɛ fa so ni sɛ akunafoɔ nneɛma mmerewa nkakura sɛ ɛkwan a wɔn de yɛ fa so ɔpanin wo deɛ ɛbɛyɛ wo deɛ nnipa ne wiase sɛ ɛmɛhwɛ wɔmɛhwɛ kwan a wɔn de yɛ fa so nea ebusa ne yɛ sɛn sɛ nti ɔman yi mu mpanimfoɔ nim anaa wokɔ di so adi sisi yɛn ka hwee nkyerɛ no wokɔ asɛm ne asɛm nanso onim hwee wokɔ ahemfo hɔ ahemfo ɔhene so onim hwee ɛkwan yi so bypass nyɛ kɔnɔ ho kwampo anaasɛ nyɛ da so kwampo na eyi bypass no ɛnyina mu nyinaa yɛyi bi Adɛn na baabi a deɛ hɔ yɛ di na kono wɔ deɛ ha yɛ hyehyeehye na mpanyinfoɔ nka hwee nkyerɛ yɛn. One woman bi ɔsɛ ɔyɛ fɛn sɛn ayi former former DC kɔnɔ ho DC yɛ fɛn no fɛn sɛn maame Susanna Akomia ɔba ha bɛka kyerɛ sɛ yɛn kura no ntumi yɛ yɛ dede a sika mpo yɛn nsa nka wɔte aseɛ. Ah. Wɔn na wɔsɛ sɛ ya. Adɛn na ɔse adɛn na ɔse mo nsa nka. Ei. Because ɔba na fɛn sɛn na ɛɛ ɛɛ media fo no bebree na aba na dede kɔ so ne yɛ kasa na. Ɔsɛ yɛn kɛ nso yɛn kɛ nso yɛn ne yɛ kasa kasa yɛyi wade ato agu a ɔno ɔno maame akɔmia no wokɔ kɔno kɔno nkwa pa ɔtotɔ koko fuo ne koko nsaase wode aseɛ nti no yɛn kɛ ano ntum sɛ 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 na kɔyɛ sɛ yɛnya kamafoɔ. Ah, na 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 mebɔ o wɔ sɛ menim sɛ ɛɛ aban asase deɛ ɛba sɛ yɛyi kwan na ɛba sɛ dan koraa no yɛbɛbu a, aban no mo tena ase. Ebi a eh, wei ne wei nti, ɛkwan no deɛ da ha nti, yɛtua mo, yɛma mo compensation na aban aba abɛdwi. Mpakyɛw, yɛne mo ntena ase nkasae. Obi ama mo compensation. Ɔpani, wei ne yɛfrɛ sɛn asɛm a ɛhu, ɛyɛ ahodwirisɛm, awerɛhosɛm, ɛne awudisɛm a nti ɔmampanin NPP aban, Levin ne Akufo-Addo mpɛ sɛ wɔde yɛfa so, wɔmpɛ sɛ wɔmfa yɛn nsa nhyɛ bo ase. Nea yɛhu no ne sɛ, Wɔn hwɛ sɛdeɛ yɛfrɛ nsɛn kokoɔ ne agyapadeɛ nti ɛnyɛ agyapadeɛ ti pɛn Awurade Yesu mensono mensono mensono. Wɔn nyɛ dwiri wie na wɔn nyɛ sɛ nneɛma no wie ɛnna wote hɔ na sɛ ɔba na sɛ da ɛfɛn sɛ sɛbi ɔka sɛ ne de wɔn si a wontumi nka hwee nti obi na obi ntumi wonni kamafoɔ nti no wontumi nka hwee ɔpɛni ɛnyɛ asɛm ketewa o sɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa na kɔmpene no ɛfɛn sɛ kɔmpene yɛfɛ kɔmpene no sɛn Kofi Job Company Limited wɔn na ɛbɛdu yɛ kɔmpene no yɛ mmienu. Sisi ɔmo san ɔmo san kɔmpani baako sɛ ɛba yɛ ɛyɛ trillion mako mako trillion mmienu wɔn abɛgye baako baako nso ɛbɛ so ɔsate adwuma ɔno nso yɛ Joseph Company Limited na ɔno na fɛn so ɔbɛ so ɔsate odwa soɔ yɛakɔ stop no two times because ɔno deɛ ɛyɛ adwene sɛ ɛkɔpem sɛ ɔmo de deɛ edi kan sika bɛba na deɛ ɛtɔ so mmienu so ɔfɛn so ɔmo abɛtua ɔmo ka ɔmo ba ɔmo bɛgye kɔkɔ bi ma afei ɔmo bɛgye kɔkɔ ne nipa deɛ bɛsi Ghana kurom ano because I don't think sɛ we are living in a jungle. Anaasɛ if the rule of law no yɛ define na bi ɔmo define rule of law na ɔmo nka nkyerɛ yɛn nfa mmra na adwuma kurom anaa there was no compensation, there was no negotiation, there was no engagement. NPP government ɛdeɛ na ɛkɔ so no wɔn sɔ aban sɔre a na fɛn sɛ ogyina bi ɛfɛn sɛ akuya kuaya wɔ wɔsɔre political leader bi asɔre a kuaya ɛfɛn sɛ what do you call it, youth no fɔm ho sɛ kuaya mu, youth no fɔm sɛ kuaya mu panin biara anaasɛ political leader bi a bɛka so youth no fɔm ho sɛ kuaya mu. It's a dramatic melody. Ɛyɛ lie. It's funny. It's funny. Wọ́n dà sẹ́ ɛyɛ ntuo ɛno saa asɛm no ɛyɛ bɔsɛm ka ɛyɛ wudisɛm. Panyin bi a ɔbɛgyina wura saka sɛ Yusuf sɛ ne ho hyɛ akuayɛ mu no. Bɛn bɛhwɛ sɛ nneɛma ɛda agyapadeɛ. Bɛhwɛ sɛ deɛ edi koko tugu. Wọ́n deɛ mo hwɛ wohwɛ video no bi. Bɛhwɛ sɛ deɛ edi koko tugu na to talk about fɛn sɛ bantifoɔ ne bɔdifoɔ. Koko asiba yɛ bɛhwɛ wudie ɛmo. Deɛ bɛn na ɛkɔ so no, wokɔbu sɛ ɔman, wokɔbu sɛ ɔhene ɔhene so onim ho hwee. DC so onim ho hwee. Mesɛ mebu sɛ o, ɛkwan bɛ ne ɛbɛyi a DC anim ho hwee. Ɛkwan bɛ ne ɛbɛyi a ɛfa sɛ akuafo asɛm ma anim ho hwee. Ɛkwan bɛ ne ɛbɛyi a ɛfofo kuro ɔhene onim ho hwee. Bɛyɛ sɛ ɛdeɛ fa so, aban bɛ so deɛ nsa hyɛ bo ase. Na ɔpanin mi ba o, enti sɛsi a mɛ dabi ɛsɛ koko koko mono nso o, ɛna machine ni si mu a ɛretu saa no. Ɔpanin ɔpanin wo deɛ mi sɛ ewiase nyinaa mɛhwɛ wɔnyɛ koko wɔnyɛ koko ketewa o, amanfoɔ ba ha bɛ you see amanfoɔ tu bata firi siram ha esiramufoɔ asantefoɔ amanfoɔ tu bata firi all all the way from esiram o abɛyɛ adwuma ha edwuma tie kura si mi sɛ light company ha ma tie kura si yɛ adwuma so many years yɛ kan 10 years 9 years 20 years afi bi koko yɛ de ɛti so a koko no yɛ de ɛba wo deɛ mo nhwɛ video no. Wode ase wode just a single day obi bɛyɛ MP one year 2 years na fɛn sɛ wɔ season wɔ fɛn sɛ Canada obi abɛtena so many years 10 pesos mpo nyɛ bi lawyer so ma wo mpokɔ wɔ adwuma hwɛ wo ma law school, ah, obi abɛtena wo so many years na Kofi Job Company Limited yɛ ma no less than a year, yɛ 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 ma no less than a month. Kofi Job ne Joseph ɛna Ghana government. Dabi o, na sɛ contractor no deɛ yɛnka nkyerɛ no sɛ ɔmmra mmɛstarte a ɔmma saa ntumi mmɛstarte wɔ abere a ɔmma obiara compensation o, because that means sɛ ɛyɛ order bi na yɛde ama no sɛ yɛama no dae sɛ ha no yɛwie biribiara, because contractor biara ni hɔ a ɔbɛba abɛstarte project wɔ abere a yɛnka nkyerɛ no sɛ yɛne mpanimfoɔ anaa akuafoɔ no awie compensation a wɔde machine bɛba abɛsim. Contractor biara ni hɔ a ɔbɛyɛ saa, it's not possible. Okay, nti ɔpɛni sɛ yɛ sɛ sɛ Ghana ban titiriw, Ghana ban, Cocoa Board, stakeholders ɛne yɛfɛ sɛ general public, yɛsrɛ mo sɛ mo mmerɛ yɛ mmoa. Yɛsrɛ mo because ɛfɛ sɛ ɛkwan a mo de yɛfa so no, it's an insult to our democracy. It is an insult to democracy, ah. This is an insult to rule of law, ah. Sɛ na rule of law teɛ, ah, another for for baabi a bɛgyina bia rule of law, rule of law, sɛ na rule of law teɛ. There was no engagement, there was no negotiation, there was no compensation. What is going on? Ah, what is going on? What is such a was? Mo die bɔne die wu. Ah, Ghana man panin, Nana Akufo-Addo, yes, now. This Ashanti Region. Akwan bɛn na akwan bɛn na mpɛ sɛ mo yɛ fɛ so kɔ kɔ ase yi? Bypass ɛkɔ so kwan bɛn na mpɛ sɛ mo sɛ mo yi bypass mo de gye mo de gye ne mo nyam ɛwɔ radio so, mo de gye ne mo nyam ɛwɔ TV so. Na So atiafo atiafo hu mi. Ɔbani mepatwo wo sɛsi a mohwɛ bɛyɛ how many acres of cocoa ɛyi ne yɛasɛe no? Ɔbani nti acres no ɛhyɛ aseɛ firi dwa so na menim sɛ wonim ɛfɛn sɛ Asante Akyem dwa so a ɛhyɛ aseɛ firi dwa so. Ne nyinaa koko koko saa bɛtwam ɛtwam ɔkɔ na ho ah ɛtwam wɔ yɛakore ɛtwam ɔkɔ na ho ne nyinaa koko nko na ɛbɔ o. Ɔno talk about abantifo nti no ɛnyɛ nneɛma ketewa saa nneɛma wɔ sɛ na nkɛne nkurɔfoɔ tena aseɛ de ɛdi discuss ho. Na wonim deɛ ma asɛm no awerɛho koraa ne sɛ ebi wɔ hɔ a na nka aburo wɔ hɔ a na ebi wɔ aburo ɛnyina wie bankyeabɔ wotumi tuma ne yɛ yie nti nwura nwura tu sɛ yɛde yɛ adwuma asɔ nneɛma te sɛ yɛgyina ne nyina to agu because ɛfɛ obi ama obi amaneɛ, obi anim biribiara o, obi anim biribiara. Nti na ɛsɛ sɛ ɛsɛ ɛsɛ sɛ firi dwa so ɛbɛtwa mu yɛ akɔe ɛtwa mu kɔ na ho ne nyinaa yɛ koko, ɛnyɛ koko ketewa. Nti no NPP ɛfisi NPP communication member biara bɛbɛ wɔtena radio so aka kyerɛ sɛ ɔmo yi kwan bɛgye animonyam wɔyɛ wudii wɔnyɛ nipa papa ɔmo mpɔmɔ ɔmo de fi studio NPP bi sɛ NPP communication member biara mesɛ mesra Cocoa Board, Cocoa Board fo ɔmɛhwɛ kwan a ɔmɛhwɛ kwan a Ghana fo Ghana ban bi yɛ fa so. Cocoa Board fo ɔmɛhwɛ kwan a Ghana ban bi yɛ fa so a ɔkɔ na okurom asɛ yi. Wonim mɔma adeɛ wei me ankasa mɛba Kɔnɔngo ma me ne mo DC no nkasa ma me find out from Kofi Job ba montie Akoma FM sisi a mefrɛ ma me ne akuafoɔ no bi nkasa. Hello. Me nua. Me nua. Kofi Asante ni ɛma mo yɛ akɔ wae na mepakyɛ wo ebesi nnɛ no mepɛ sɛ mete aseɛ sɛ panin biara ma hɔ ne mo ma mɛkasae. Me nua, asɛm a ɛwɔ hɔ ne sɛ, sɛ nka yɛnim biribi sɛ asɛmberɛman bi anaasɛ obi hunu mpo ɛbɛka kyerɛ sɛ yɛsi grade adwi boo, nka yɛwɔ awerɛkyekyerɛ bi koraa wɔ mu. Yɛnim biribiara. Other people sɛ wɔ hɔ bebree, obi anim hwee. Ebi kɔkɔ a yɛbua ekura nyina ɔmo dua fura nɛteɛ kɔkɔ bɛ 10 bags ɔmo di ne nyinaa a yɛntumi amfa kɔkɔ no baako kɔkɔ fo kakraka. Me maame deɛ, me nua ɔkasa yɛ deɛ ɔmo di ne nyinaa, me deɛ ɔmo di ne nyinaa sɛ yɛni anidasoɔ biara. Ɔmo asɛ yɛ dwapadeɛ nyinaa, ɔmo sa so ɔmo sa bɛdwi. Na me nua, sɛdeɛ wɔhene no a ɔma yɛkum Yesu no ne yam nneɛma no firi guiɛ no ka kyerɛ sɛ company no sɛ wɔn nso saa na ɛbɛto wɔn no na so wɔn amɛka na di bɛtu. Deɛ ɛba no, ɛbɛkyɛn. Deɛ ɛtoo saa Pilato ne Herode no, ka kyerɛ sɛ okuani baako no asɛm ɔka no no, wɔse deɛ ɛtoo Pilato ne Herode ne yam nyim a ɛfiri guiɛ no, ebi na ɛba wɔn soɔ. Ɔfa, me se, me ne wo kasa kakra, mepa kyɛw. Ma me nti o. Mete wo nka paa. Ɔfa, enwan a ɛkɔ adidie no, wɔn maa ɛka foforɔ gum. Mo ama mo bɛtumi koko nyina to agu mo mo se mo se mo nsa ayɛ dɛn ɛbɛdwi foforɔ na ananifoɔ de kyɛ kɔsɔfo kompene ne wɔdwa so akɔ wɔ baabi akɔ baabi akɔ sɛ tua temfo anura wɔn sɛ sɔti ma hyɛ sɛ sɔti wɔn hwɛ mentumi kasa nkɔkyiri bebree me deɛ ɛsɛm no abu adɔso me nka ne masɛm nyinaa tiatiatia ne sɛ sɛ wɔn nim na sɛ kɔm na wɔn sɛ asate a wɔn bɛdwiri koko wɔn bɛdwiri mu o wɔn bɛdwiri bankye wɔn bɛdwiri nipa. Yɛn ɔmo nsa foa so yɛn anan adwene adeɛ koko ma adeɛ akye. Yɛbɛda koko no mu sɛ ama sɛ wɔn bɛbɛ yi koko no tua nyinaa ka. Ɛnyɛ sɛ wɔn bɛ sɛ mu du ɛne mo ma sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ne ma ketewa ɔfa. So oni bɛhwɛ wɔn ma nka hwɛ nkyɛn. So yɛde yɛde nipa gyina wiase. So deɛ si dɛn wɔn bɛ tu koko no nyinaa kɔ mu. Sika bɛn na adeɛ bɛyɛ wɔ ha. Ɔfa no mfoni bɛhwɛ adeɛ. Owura bɛ ho. Yɛwu bi da bi da bi wu bi da. Musa mo kɛtɛ sɛ nkurɔfo hyɛ fi asɛm. Kuro no bɛhwɛ kwan bɛgye mi akɔ akɔ ne da so wɔn. Akɔ wɔn n'ani da so wɔn. Yɛ mo yɛ yɛn ɔfɛ yɛ. Ɔwɔ gya awudi. So ɔfɛ bɔrɔfo ne bɛhwɛ adeɛ. Owura bɛ ho. Yɛ so sɛ adeɛ no kwan ni bio. Sɛ sɛ kò fɛ timi nyɛ adwuma bio. Ana woyɛ sa kapra fa kɔ ma ma yɛn. Mo fi bɛ ko ebi a mo ne yɛ tena ase kama kama mo ne yɛ tena ase sei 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 fine ne yɛ gya yɛ asɔre ne yɛ kura baabi ne yɛ gye sika kɛ ma hɔ mpo mo gye ma hɔ wei deɛ mo deɛ bɛ fɛ yi ah highway fo kwan na baasi baasi ɛni mo bɛ kɔ ɔmo ɔmo tena no highway fo kɔ bi na ɛni sɛ lɔri kwan no road no ɔmo afa kwan na kɔfa road no sɔmu suo sɔmu akyi ɔmo suo sɔmu gya abosan ato agu na mi sɛ sɛ fɛn sɛ yɛn nya yɛn nya nani ni ya yɛ yɛ ti so baabi ana yɛn ni bi ya yɛ bɛ baabi ma ne yɛ yie. Ɛdeɛn nti aha aha nyɛ highway fo kwan o aha nyɛ highway fo kwan aha ɛyɛ fɛn sɛ akuafoɔ asase adɛn nti na kwan no original na kwan no da kwan no ho adɛn nti na mankɔdwi mɛ road no ma nya aborosan so sɛ sɛ mo suro ha sɛ sɛ mo suro sɛ ɔnabɔ baako ata ɔnabɔ baako ata wɔ ifa ɔnabɔ baako ata mi sɛ road minister wɔ ifa bɛhwɛ deɛ kɔ so koko bɔ ɛfɛn sɛ minister of agriculture mo bɛhwɛ deɛ kɔ so awudi sɛm ha awudi sɛm ɛnyɛ kɔ mo sɛ ɛnyɛ pɔni sɛm na ka mo ɛni na kɔ so no Ghana you see deɛ mo pɛ deɛ mo pɛ yɛ ni government deɛ pɛ tumi. Ɔpɛni ɛɛ mo mo nka mo mo nka fra mo ate ɛɛ mo ama mo ama nisuo kura gu mi mi su na ɛ ɛ mi ya ɛ mi ya. Democracy yɛre da afiafoɔ man woba wo se a adɛn nti na kwasia mmerɛ bi kura ne nsɔm hyɛ yɛ ɛyɛ yi yɛ tietie mmɔfra fa ahodie so yɛmfa mmɔfra nyɛ adwuma den wɔbɔ dam kwasia yɛ papa deɛ dɔ kɔkɔfoɔ yɛ tire wiram ɛne yɛbɔ ɔbra yɛ tire wiram ewiram ɛna Ghanafoɔ nyame ɛde yɛn nkwahyɛ yɛ yɛyɛ biribi awura mu ɛboa yɛn kwasiafoɔ yɛn bɛtumi deɛ ho ato aborɔfo nkurasefoɔ president akorɔfoɔ ɛɛ akora monto mo bo ase mɛ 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 mesrɛ mo mesrɛ mo political president bi ana political leader bi bɛ kɔ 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 baabi aka sɛ fanko sɛ kɔɛ mu ne ba yɛ ne fɛn sɛ ne tutu fiafoɔ fam ɛyɛ sham ɛyɛ funny ne sɛ ɛyɛ melodramatic ne sɛ president bi bɛka kyɛw sɛ fanko sɛ kɔɛ mu ɛyɛ sɛ ɛyɛ azɛ ne nipa papa akra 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 mo mo mo. Okay. Akra mɛmɛsan afrɛ mo mo ma me find out from mpanimfoɔ deɛ na asi mɛda mo ase why mɛda mo ase atiefoɔ mo nfa nkyɛ me some of their words are very harsh but you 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 can't control an angry man.